Panyin ya wo Traditional Council awulai agama tuajan a wotoso emienu edi ya wonimu titi wo posifo ho efi se womdo nsem bebre fa Galamsey ho akwakoto wonim onim se bi enne na womba betu ho anamodi a wosre sempanifo titi ne bambofo woni mpotemo no womuntie womme bibi emfa ho. Divisional Post Commander Fufra Womo Edinaba Nzima East Edin Sahwe Ekopiemu Ewo Gwira Traditional Council no Eho ana omanhene owo Gwira Traditional Council no awulai angama a otoso mienu no editu oposi penini ne manfo anim se Galamsey ekoso ewo mpatemo no eyade a emwa wo manfo a womo ete ho no odi tudwa se nananom ahemfo edi ato aposifo mpenifo anim ewo mpatemo ho so omunye hu bibi nanso besinne womo ente ho hwe wo kiremu se nananom ahemfo edi nsem se to aposifo enim efa womanfo a womutu Galamsey hu na sa aposifo entu hu anamo a ebe dan na womo ebetimi aka won no ho abom etu Galamsey ase da bia nananom na yede ya to ye fense e point se nananom na hwema Galamsey ekoso ebe yampa be yabi bebre so enyampa be bebre no ube kwa report de ama police no yenti ho asem bio mekai kakukrom ho no nkofo bi ebe se ho Chinese fo bi we se ho me report ma MC omama police fo be fa ho nkoi up to ne se kwesi sei ho bi ni ebe ka kire mo na se mo ti one amoya am ma feedback ni fahine wo Gwira Traditional Council nana akrade a otoso mienu enso ensem odi tudwane ebini Menjira akonya do masre obibia awa enim de eni krata wo Gwira mamu oye ebia timba adwuma mining na adwuma bia le bia no yebesre obebre nananom yesre eni krata hold on awakata so a mesre de erebe ba hifie na nananom hu de ampa de abemu we approve there ye wejuma. Divisional Post Commander War Nzima East Superintendent Isaac Sokpa enso nsem odi tudwana ebini se nyamia bomoden e de ya bahase emeye ho adwuma de a na ewose ye banananom na se na ye ne omo bedi nkita ho na obi ehu ro a esese o play se obeboa the established institutions of state na yetimi a providing security ama ye ho for our development.